Abusuafo memmakwa aba de mo ba social media nsensem eso dwumadie. Social media nsensem dwumadie ye dwumadie bi a mafa ato me ho so se ye de be kyerɛkyerɛ no kora e won nsem a etwagu wo social media so. Me a na mo ni mahia mu wa ha media ne mesesa de pa. Asofo enyina second wife eneme. Na emomo no de wono me do ne ye pa. Na mato ne mo ntentan eye odi amono kwaku antwi bofo Reverend Obofo ono na me do ne ye pa esan se ono na me ne wo mma meyenu eka ye mma na oni Sierra wo no ho abusuafo me koso aka mo se eye atare ye hyeme ne ma ye kuntan amesi yi original Adidas ye hyeme eye mia me twotwomucho me dofo bi a mato ne montentan 2020 die ono a ene woso ono ene de atade ehye me ose me dofo pa mato atade me de ba bechew ene atade a ehye me da wase ba bi a wo bia me bedru fie a na wada me soro nyankopon onhyira wo mani age atade no ho pa me viewers nyina ni gi atade no ho sa ena menem me da ase enne ensem a ewo dwumadi a ye de bramu yi eso eye nsemfu abesen nan ensem a etwagu wo social media ye yimu besen nan ene ya bomodin akowrewre mu fie mu ene ya hwehwe ensem no no kura wom ene ye de bramu de wodi kan eye sister ye ye friend Joyce Blessing yi se wonim sister na ne picture ene da so no sa sister yi ene bo gospel musician na emom no ono de ne dressing or dressing na combat enka ho a eya na on feel good sa sister no wono na to nwom a minim sa nwom no eya na ye reggae anase high life anase gospel a eya na ye nim na emom no ne nwom ne de eya na de ye pa sa sister yi wono ne ho asem ne abeda ya pa a waso a yakohwehwem ehu nokre no de ba besom sister ina nansan ya ye wahanum se ne beto odwa se one ne kunu divorce bi eba omontem na divorce na eba na munsem behwehwe gu bebre prekesin ebi edenam ha etwen sre ne abasaga fo anya wasam de ene na wawukura nkeye na wei ena enkumafo baemu ensewfo baemu ene namfofo nso ebaemu na ye rewre mu kohwe ekuma ne nsem na okan mu ekuma no nsem a na okan de enokro ne nyame anim ne eye nokre se oka se ne ode ne ma ebeja no na ya na ne ma no de efin chodo na ya na adware wo mu onwale nkora no ode nkora ne bre na eya age se ono ne so nkora ne nsa de omu call hospital because ya no manya koshoko eno de eya na enokra bi ewo ampa ye hwehwe mu ehun se enokra bi ewo baabi eye nokra se sister Joyce Blessing enye ne fault ontimi enya adaje mankola no ontimi enhwe nkola no fi se na dwuma na oye no ebeden wanya time de ahye ne combat yi ebeden wanya time de ye ne dressing ya containers ya eya na oye onya adaje nsanso nya adaje embehwe nkola no ntia no de nokra bi ewo eho no akwa akogu na ye wo ha na sister bi nso so de ba ase na danfo ene Joyce Blessing na nadamfo ene Joyce Blessing no one ne ye enamafo niema abaso yi a ye fe ne lesbobo yi enkantete no ne ye fe ne supi mu a mukọ school ne de girl school ne de munim de meka ho asem supi a ene ya broflize no aye no lesbobo me kire se lesbian oba no oba empaso agudie no ose one Joyce Blessing ene etwiso ewo mpaso na ne evidence otime de ba ye nyina ne se eya Joyce Blessing tattoo bi eda ne sisi achi a wahu ne hwa na metena asedi na msi no asem de mekwa kwa hwemu kire se me a mete he me wadamfo bi a metimi yi me hu nyina kye ne da bia bibi ye me a ono nipa a me frɛ no Mrs. Sister show hwede asimi
hwede ayame na maka che ne doesn't mean say enu nti no one me ewo bibisa eye nti eno de yehwe wurewura mu hwehwe mu ne ehu se no kura bia ni wa ewo saa asem nti hold ye sister Joyce Blessing bohire egu ho na Adepa TV de yekofa nsam de brewa ne che se eye no kure bohire pa aduane papa bi di pe koto bi ewe fi se hold ye wadipem medase ye de nsam na wi a ne ye ba sister ya ye friend no eye Ohema Jackie ono nso ye gospel musician saa sister yi wonim na ono nso ni picture na da screen yesu ubeka se sese de sister yi wasesam wasesa eye ono na nse wotna ase din no wose ensam okra etwagu social media se meni abranti a ye frɛ no anaase konfo a ye frɛ no showboy akotwempena ama hu video ni ehu nsam nyina ba abonten no enya no kre enti na de nti kra na menya me hu bibi mu hu se asem mo kan nya no kra na me kra no showboy nya be ma oye me taste saa na sister yi eka ye wura fie no saa na ye kotse ye se eno de tu ne hofo a wakotwa ne ti a etitwa chenchirencha entese ena daya ewo soro enya asem ketwa ena Ghana fo ebi twe ne sletwe na basa eka nsem akese ye se sister yi gospel musician pa na wo ye wo ho se na ene ye nso so ye nyedan enya gospel musician nko osan so kra motivational speaker o kan nsem mankofo de tu o mo hofo ene be bia wo be hu sister yi e wo ho no na wei ena onse ye de ye tu ye ho asi wo se ensem no eba se ye rewura afiem ne akohwehwem ne de ensem ne nyina ye dan abrew na wei na me bom pincha sister na me sister ensem se ena ekoso social media na se ne se na nkofo ka fa ho nti no nso wo kire mu sen sister na se enokra wa asem yi mu pa ne se miti de mentwa because of eye bra ye frɛ no showboy enye onu nti enye ne nsensem nti na me kwa akotwa meti eteni fa na ye mefe na mkotwa ye na me se okay ena me de bebre social media for na che se omo nso anya bi omo nso aka nti na se de ekosi ye no na we ne ye fa sister ye hu ne ye san akohwehwe mu biem ne ye hu se ensema sister ne ka hye ende eye nokra na emom no enokra bi nso esan so ehye beebi enokra ne nyina ne se muni ma branche saa bra ye frɛ no nation blogger wonim na ne picture ena da so no saa bra no na nsan mu na enso ekohwehwe mu se saa bra yi na se one no eko out nti asis bra ya ye na adwen se wono de onfa mpanyimfo bi mo penkora nti na sister pese oye no ho akora otwa ne ti obeluku akora se be ya nation blogger ebedo ne pa na saa bra yi de wo je ne ho me na wo TV so ene che se social media so enya agro kra wo ko Facebook bra yi waje beebi a wo ko YouTube so waje beebi a ono na fadi akase ede to ne ho bi te se Telon Bellone Young CC ena nation blogger ni di pa e shada ke mu de Kama Mohammed saa bra yi na say sister enya no ma wone no twisunti a sister yi akwa akotwa neti na che say sister Ohema so asem a ye de ebebre mu ene no ye ti hanum se ya na sister yi a ye friend no sister mpo ababa a we ye friend na Akuapem Polo yi ono nso ne ho nsem ebeto odwa na che se enya asem keto akra na Akuapem Polo ho nsem eba ye no eye ne video a ebeto odwa video yi beto odwa na ne sister yi ede beje ne ho me na ase obi na trend ebi na atu video na tum abran so so a enokra bia eni asem no mti ye wurawuram ya do ne suko ene yakoyi nokra no ede ya pie na nokra ne nyina ne se eye ababa wa ye friend no Akuapem Polo Rosemond Brown ono ono akwasa na nya abote ono akasa na nya abote ma obi twa ne saa video no ena ono akasa na nya abote atu video no edit to social media because of trending no because of fame kakra obenya ntina eye sister na akasa ena chim eye video no wie na ode babeto abonte na se nyu obi a ne di ne saa abone no na se nko obi na di ne saa abone ne dia ena nka na nipa kro de Nyankopon betwia ne kapa se enyu obi a enti wei ene nsema ene ye de besom mo se ge ne se wonim na ono ene da so menya message bo bi si Rosemond Brown ko wane de hi ono ni picture ena eda so a etwagu ne sa sister e de wo je ne ho me na apa ne samra ne odi sa no ho eye e dey pain you ne ne wo je ne ho me na e wo television so o je ne ho me na wo social media fa na nyina so eye sa sister nkofo kra ka se mene no ese kakra but me de me hyeda enhu ese bia mene no ese Akuapem Polo na o commenter e ba ye no ma menkenkan bi nkyere wo
Obi say, yes, I know that girl. I think she got mental problem. Obi so say, that girl, I love her. Wow. Hey, Obi so cry bedi matam e won ho. Was mind your business and leave Ekuapem Polo alone. Ekuapem Polo me ni asem. I'm telling you the truth about Ekuapem Polo. And no cry wom e na me de e be so nti se mo mpa nyai. Obi so say, yes, Ekuapem Polo can do anything just because of fame. Said your friend and ebe kind no. Yeah. Said ya wadam for no ankasa ebeka kire yen wadam for no be ma yete ase say enokra bia ni wonsem na wo ka no emu esan say ono wote ho no ma wotimi bomoden ekasa ontwa video se be ya wo be trend wotimi ye wo ho niam abodam sem niam bia epese ema wo trend nti no wadam for na ede ba yenso ewrewre ma hu say enya nokra nti na Ekuapem Polo be bia wo bia no saa de na wo ye nde bomoden na twa so na emmoa wo kwan bia so enimgo ase na de bebrewo. The Eme say you got a very beautiful son, so handsome son bia. Managing who ye pabomodin, a crowning a dach into no bomodin na essan usubain. E wo way and sema ya bo boni and my ye de abremo and ne. That's an ebesan so as sheer. E wo mo san sem bi twagu social media obi bisa se ne de be nsen de no de wan ka ho asem. Yes, because ye nya en verify ye. Ye nya nwewura mu hu no kre na e wo mu ni ntino. E na ye ntumi emfa maaye. E ya mia me grandma. Ai, ma me pep donko. Me nya nwura afie ho, me nya mu nwura ho nhwehwe ensem na e koso no. E na mia me maame, konfa grada ono nso me nya nwura mu nhwehwe ensem na e wo mu no. Na me de aba beto abonten. Omu nyina ye me twetwum twopa ntino. Munya aboted no kre na wo honom na me de beba abesom mo de masem nyina ne se mote nkofo ho nsem aya mo nsusu enka munya abotire na montwan en kre na wo nsem no na munya se Ghana fo mote asem na mo de eti atese no aha me bomodin aka wo se won subscribe ye ewo Adepa TV a Mrs Adepa TV bomodin na subscribe hit bell no se be yan se me bebe bia wo benya bia edai etie meda asese wonya adaje nya amre e de ehwe dasene ye besan so ehia yankopon onka ho e wo baabi a wo bia meda ase